ankasa o hwɛ video yɛ te o sɛ die Awurade tumi yɛ ebi no na Awurade nam ne dinfo so yɛ esisi wɔ Jesus Hears Prayer Ministries International no ebi na ne ohun ayɛ ene Awurade nam ne pasa so ama ene wona na doctor akakyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ funumpo nneɛma bi dɛm a ɔntumi nyaba no ene wɔn yɛkɔ anim wɔn ohun yɛ na yɛ sisi yɛ sister na ohun ne sɛ na ɔfɛ no ɛnyɛ ɔno nko a nipa bebree afefe papa bɛ so kasa mu pɛ ana asɛm ɔka ya ne sɛ ɛnɛ wɔn ni sɛ nkurɔfo bebree bɛyi nneɛma afiri mu ebi bɛfa junso mu ebi bɛfa toilet mu ebi bɛfa afie mu na ɛnɛ deɛ esi yɛ no ɛnwanwa sɛ kase yɛ di deɛ esi yɛ nyinaa ti akyerɛ wa ɔno a wɔyɛ diabetes wɔn nyinaa deɛ kɔ ona de no yare pressure ne de yeni bebe fa ebi de fa junsom ebi de fa afie mu che se emema marketing ne ona na fi wo ha no na che se ebro so ankasa wo video no yenkɔ hwɛ video ne bi ye esi wo fia na pesa wo tu anamɔ na opa esi wo fia na pesa wo tu anamɔ na opa di esi wo fia ha ni pesa wo tu anamɔ na bra ye wo koma setafo tie koma setafo odu tafo a bisa se obɛ tafo ayimbro no unya sitafo ayimbro no ma bisa se obɛ maame kwati ma fie ye kire ofie na no mo asɔre no ye kire maame kwati ma fie o hema enti ye kire oni fie na wo mo asɔre no that's all fa ne bra number e dia wo ya obetumi afre number ni go screen obetumi afa number ni na ego screen ni number no na ye di ego screen no na go asie no yes obetumi afa na wafre na ye betio direction in case of ba na wo yira enye ahanya yira kra Eradi sure na onya okese only